Roja. Copying the Jamina. But I said, oh, no, that's your fault, brother. One for bank mother, so no money. Pangoma. Oh, be a more small fat, you have a horse to be in a Obia, come on, don't do this. So, I will try. Obia will try to say, yes, will be able to come up to Yaba. Obia for the Yama, Obia for the Yama. Yama for the Yama Hanum. I don't believe you can say at your four. We don't know what I am. Abandon the class one, and we don't also to tell them Macao. What does it? And that's someone who said, as per Cano, if we know what's as in them at the same. I'm going to be an assassin. If we know and I was a assassin. It's in a long way to follow. When the Mujan be all come be our chance. And I'm going to follow one of the Mujan. More be our chance now. What does you want? What would you do? Why? What's all that? Or let them out. What's not doing for the unit? She don't know. About transit. You go be about transit. What I say? I shall go say somebody who are one of the piano. That's a motion of some something on Doctor. I got a bit jump up in the motion. A diabla. Said as I said, you can't say the answer. Oh, you are not the channel. You are okay, and now there. Now, I got a I don't know that why I'm also something so why. And I'm in Kura, a walk was a truck on my to Eddie Gang, Chishibon, Yachi, and a few massy, and Jack a crowd with the James and Tim Cacan. Chishibon, 7 minute bantam. I don't know for this year. When they have been this year, sorry, a first year, I don't know what's so name. You have been this your baby. I could do one more Janet, and I have been watching it. don't know. What you should says for me, you have been this year, oh, baby. And I will be educated. They do want money across the scale. That Yakoyan says, I'm going to was only Yabehene, baby. Maybe I'll be here. Anyway,
Yabiakobo Edikro, or Mikun, Mapai, Tabre, Okobe, and some Chimono, Chibon, Yachi, and no mercy. All year, some Kurumi and Chibon, Yachi, no mercy. Subsidy, Bantima, Buffalo, and Urachami, and a watch Chibon. But as I say, no, I watch Chibon, the Bantima. Me and Yatia, with a Bukum, Open Yachia, Banman Delifan. Yachi, as I see Cronina, Safine, only in media. Nipe woman, a brand, as all the rest was Suma, Santi. Sana, a Duma Master and Sutia. Said the Nipa, what you was in a Bantama, in Nipa. As an assassin already, as a Fine, in on Castle, Emma. Yura Santini. You watch your own. Tabre to my pie and a big one at Washington. Tabre and Palm and a Washington. They produce and Palm at Washington. Now, you are too sharing. And I go for one. I won't say I won't mean I am. What trap? Attract Kajo Kudano, Afro, maybe a man named Francis Boshino. No, Ama, maybe I said, Yera. Nadia Bako, Hopohima, Quay or Hina, or Mayako Giwo. So I teach you grow home, or family dear Francis dear fan. So I body grow up to home. Also, maybe I make any minute to answer a career, would the Otamechi, so dear, or no, or intimate Mamma Pinamano. Now, who should me cry? I feel I met Cotia, one body grown as the one family grown. What tram maybe the other time you called that another book here. My name Francis, so I could book grow on to my father. Brother, Rosario was so much. So I throw assassin. There are many washes, and I'm a caucus in Francis. One of the was your way. Mechi, the Bonkum Mechi. What is it? What you don't know, you have what I said to go that I could place for many Francis. So I don't know everyone was in Sue another Boria. Bohema, friend Bohema, that's what you. Many Francis at the watch your. And on one came about so. Your much yours are no. Unruh. From a plan on the other, from the other. Nana, what it Trade before I just put on your before you who you know, and I hear a man not to answer the breath and man bed internet, and I'm the cotton now. And I'm had a for a higher before, and no more by a trade phone book. I traded the answers and so I don't need me shade out. I share down here and then out my name, and I will be down in any worship. Only need me shade out. Madam, Kasia Kujan, and Obama, or Mamma Media Beauty. Mene Yabehene, a bush, Sitri, or one more, and you're right. Wadama na sembo no ukudri mi fifi no baby e ma dama da kono no to wo ya fa mo ni na bi fi mo hanu te si ade ya ko wi ni se ofra list bia mi di mo se ko nyina na ya e mo hono mo so san de krata bi e be announcement yo adama mene ne boshe e wo totim ensuo mu totu wadama mene boshe e wo nyina bunum totu ni bo nyina bunum Wadama mene boshe e wo monchim wadama safu ano ena yakwa wadama kuma ewa dawo na afuanse ni ena na afuanse afo ai dida ni wa yi woni asase bi ada woni asase bi ada ko na se fe ya ko ma ko na yewa na ya na de be na ma ne kwatina we got about the French and that's not too much about it. We have to see that. Come to the Otumfuo adamoma na na Yabehene waba achiremade abebo kru dikru ho sa achiremade eye ne dia ena apesi ye ne dia
to friend me catch him say akahɔ yɛ ne dia no ɔbɛsan list na me say o me di krofo bɛyɛ sɛ ɔtwe a wɔn adi nyinaa ɛyɛ me na wɔn akyi try kyerɛ me nti hɔ deɛ ɛnyɛ ne dia ɛna apɛɛsi nso so nyɛ ne dia me nyɛ kuruma ase ne bɔhyɛ wɔn ne bɔhyɛ anaa ne bɔhyɛ baabi a wɔn ne bɔhyɛ baabi a me ne bɔhyɛ baabi a apɛɛsi ɛna akyerɛmade wɔn ne bɔhyɛ nipa kyerɛ dɛbi apɛɛsi ɛna akyerɛmade fo kyerɛ me ɔda roma na wo abasa ɛpɔ mu nsi wɔ koraa da ɛyɛ da wo fie bia na ɛna ɔbɛtontɔn bi di onya asase bi ada apɛɛsi ne akyerɛmade yɛ ɔde ɛyɛ yankoma asase matro kɔma na ɛdu so wura kyerɛ me wetie amayewura ate ama me sɛ da ma yɛkyekye bɔn nkurɔfoɔ ne gu hɔ na Yabehene akɔbɔ di kuro ama de bia de bɛkyi biara kasa wo nkurɔfoɔ ne gu hɔ asase ne ɛnyɛ ɔde ana ɛna de ma ayɛ ne yɛtena so asase yɛ akyɛmfoɔ deɛ ne mu nkurɔfoɔ ne gu hɔ de bia ade bɛkyi biara ntɔkwa saa kyekye bɔn adawo nti akyɛmfoɔ aka nti yɛka wie a wode wo nkurɔfoɔ ne wɔ hɔ nti wodeɛ deɛ yɛnto asa yɛtena asa wura kyerɛ me ɔda bɛbɔ ɛbataseɛ mpataseɛ hene ɔwɔ yi na ne mpanyimfoɔ wɔ yi o ba no o kada jabo ha jabo so yi na o so jabo so yi na o jabo no so yi na o mana si patasio eno ni se bi yura le pija no ma jo ba ma no si se bi o ne ka ma so si ne no ba so se bi ne be ni ma ha ale wura misro ebacho Otumfuo kyerɛ me ebacho o ti le ka so atina o na leka o ade be yo what it so jabo ako Fama cheko. You should number one, so what would you do? You know number one. Their group. News one of their group. They were Roma. News one a Yankuma Yankuma Sas. And but I say, I'm not sure what to do. 40-something years. Not them selves in there. 40-something years. People be on my order. But I said, I'm not going to go to. They and but I said, the Unipa. Oh, hey, oh, what the other said. I made the Yankuma Sas. Now they're cool. Actually, Yankuma Sas. To do what not do that. Or talk about the one on what's it. But I should bring for what was it? Otumfuo sɛ me bɛma na nna kakra ni na mabɔnkyɛ hɔ wɔwuiɛ na mebɛsi no ɛno na abusua no ɛfa abusua panyin yi aberante yi maa no ɛna ɛfa baabi nso wɔn deɛ sɛ mamfa akonnwa no ama wɔn dɔm bɛkɔ akɔbɔ ɔne deɛ wɔn pɛ ɛno mu na wɔn kɔɔ n'amenhyɛ no antentam afei wɔn si n'ahema da oboni ɛno nso so ɛkɔduru n'ahema ɛsɛ yɛ kasa sɛ sɛ wɔn dabi ɔbɔ asase wadaro mama asase wabɛbɔ di kurom mmienu wɔ fon ase nkurɔfoɔ mmienu ɔwɔ fon ase ɛwɔ fon ase nti ama hɔ ba ɛnna yɛ bɛsi wɔn gyina wɔn mu sisi bi na ɛsɛ bɛkɔ mu yi Otumfuo kyerɛ me wadaro ma fon ase na ayɛ ma na mɛde nipa bɛrɛ na akɔsi na ɛnsa na ɔde ne kɔtena hɔ na ayɛ ma nkɔfoɔ na wɔne mu asase na ɛyɛ Yabehene ɛyɛ Yankoma sɛ nine ma yi wura nine ma bi jɛ saase ɛwɔ hɔ wɔn nkɔfɔ kɔtɔ hɔ wɔtumi sa bɔ hɔ. ɛnyɛ wɔn yɛ kɔ yɛ wɔ kɔnfɔ sɛ wɔn funu ɛyi
Johnny. Also, it was so we do come and your home, a franchise as about for a out to, and was in India, and I was saying, for bound to my only out to my financial phone, was away in India. I was a Johnny, India. And then fancy the crew. And fancy go out and go with the crew. Go with the crew. What are you know, I can say, once so what you grow for us, one hour more, the okay. So, what do go for us? What you perform you so that friends like your friend branching there 35 years ago, grammar and neck cramming because we don't know. Or not to grow for you, but you have been growing or can want to come with you. As you are going to franchise, and our franchise PF one a home in a francho, and I open to run assassin, and as you are also a franchise, and therefore I see Corona. Maybe I want to control as you are about for what if crow on to your head castle with us as a honor, and I'm going to go to any force. Oh, the Bena so good. As you are going to come here at Francho for that one never for us. Was it a silver down for us? I said that in the force in them. And then I said that this trip. I said that this trip. I said it was the one. Something like that, something. So, what to say? Send me money better now. So, I'm not better than you. Joe, what do you say? Influencer. So, no, you're going to say, once of the whole country. And your force, what else you are doing? And your force, and your friend, and a ship only for city. A ship only for city. I say, encourage it into this actually in the heaven. Encourage it, I say, I'm going to be sent to what was the phone? Oh, yeah, it was. And when we are not winning, once in a probably, since I want to go through. I want to have franchise. And when was it, all the be a 9 months, no, there's a Hannah, 7 minutes walker. I'll be able to do this year. 9 months, which means in Sao. So, when you want, when I was shaking for me, what's it was to be a lot of the for me? Maybe you will be our 70 star, or 6 hours old. They will hold it now. Why? But I'm not going to answer it. And go forward now, not see what will win this performance. Somebody must say, huh? So, what do we win this performance? Send some year, they must see. Young cancer, you go be out to be grow. We are so coming in the air. But who's the castle in the castle now? They are over the group. Yabehene, and then they were not to so we are going in 750 number. That's a channel to tell you, Manuel. You get that show. I have a friend in the hand. Two French women. A here to buy. The banner so real, the banner soon. The buy, you will have my tonight. But you are the man, then you have been any share by Pia. You have been made about my and cry. No, the different men tonight as you see. And you say, I've been say, on my and the train. Your can't train, right? I'm going to go. All the uncle. I'm going to the man who said, I want to leave. Say I'll be proved by a Kumasa. That's not a Kuma.
Kasa na ɔpa kyerɛ. Lɔdwa. Otumfuo kyɛn me. Nso ɛmi ana Yabehene hyɛ. Lɔdwa baaba yɛ wɔ ɛfa na wakasa. Baafo wɔ ɛfa na wakasa. Baafo ni ka wate to wate. Why? Mazi ha. Otumfuo kyɛn me. Daroma. Yabe mene no edihye ewo sɛdi ensuo twunwa ɛna da mene yabentem fiti sisi na edisina ofi twunwa na akɔ atonsu na akɔ ɛnabru meno fɛn tɔtin no na dɔm esisi hɔ na wakɔ pie safia no hɔ na daroma mene afrancho ɛne dida ɛne mirɔgya ɛma ne Yabe atra ensuo twunwa fiti yato hyɛ 1920 yekusine aba bewura twɛdeɛ sɛ ɛhɔ nyinaa ɛyɛ ne dia abɛtutu kuro bi di hɔ ma wɔbobɔ dukuro bra wɔ twɛdeɛ deɛ bi wɔ dɛ wɔn ebi sɛ miwura ɛna n'ato sɛ twɛdeɛ yɛ n'ato asɛn nyɛ asase ɛwɔ anantahene nkorɔfoɔ ɛwɔ hɔ a ɛho asɛm wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛdeɛ ka Yabe deɛ ɔmo atwɛdeɛ ɛda eti ne yɛhyɛ a ɛda hɔ nsuo twunwa ɛna Yabe atra abewura twɛdeɛ kuro mu a wɔfa twɛdeɛ kuro adaroma bɛbi kura waba no bɛbi wɔ hɔ kura na ewura lease ɛda so Yabe abaa ka sɛ lease no kura no ɛyɛ fake a wɔwura hɔ etwi ebu nkurɔfoɔ nneɛma gu akuafo a wɔwɔ hɔ nneɛma ne hɔ nyinaa ɔbɔ odi abegu sɛ ewura ɛde saa kuro no ama no twɛdeɛ firi hɔ a na ɛyɛ mi kuro baako a mpɛ so ma ewura kofi kuro kuro adaroma bɛbi afoforɔ mi kɔ bɔɔl di kuro ɛti kofi kuro ɛma n'afɔ asehene koraa bɛka ase kofi kurom ɛyɛ ne deɛ nti ewura ka sɛ ne ntwɛn ma ne nkɔ kurom hɔ ɛma yɛn bɛ yɛ bi a nti na yɛ twɛn nanka obi mura ewura besiesie mene fɔ asehene ntɛm sɛ kofi kurom ɛyɛ to asehene deɛ anafɔ asehene deɛ yɛ twɛn no ɛna di kuro na awɔkye hɔ no ɛyɛ ase kɔ yɛ fake allocation paper a wɔde tontɔn nsaase ɛna me frɛ no me frɛ na wama eti bi tu n'adeɛ so sɛ ne maa ne kwan sɛ wɔn kɔtɔn yɛdi kan wakɔyɛ ɔno allocation paper kofi kurom aduane awɔya students and all the tuntun chance. And the woman here no, and I'm between no, and I'm a friend. I mentioned he said, "Could grow there. When some young blue man baby trying to go on nipa, no more do crew. Baby here, hey, I'm in a fast. I do crew now. I'm a tune. I will ask that number do crew. So on the could crew. If you say you rap, and you go crew, Amman, and you know, could more, and yet once in India, never once in India, and did not. ɛna ɛntini wɔ kɔsi kofi kuro twɛdeɛ kuro atra twɛdeɛ ɛna na wɔfa ase anantahene ka na ɔmo kakra twɛdeɛ sɛ asase na bɛ deɛ onim hyɛ no papa wɔatra kuro da furo ara bɛfa aba ɛdiba kɔ bie kura kura sɛ ɛwɔ nyinaa ɛyɛ ne deɛ bɛrɛ ɔda roma ɛna ne asɛm a ɛda hɔ ɛwɔ tuwase ne Tuwase ne na wɔn faase no wɔn nyɛ baabi a na wɔn faase no. Asafo ɔda roma ti asɛ n'aba twɛde ne nka yi ma kata nsɛm bi a ma twɛ bi asɛ. Ɔka mbɛbi wɔn na mɛ tena da kɔɔ di. Anya bi. Ewura nka asɛ twɛde yɛ ne bia. Ewura se mo ɔntena nkran ɛmma twɛde mu a ɔmma ɛhɔ ɔda nkran. Eti twɛde deɛ mɛ ne Yabe na bɔ hyɛ wɔ fɔm a. O de edu hɔ ma se to no ba ka. Nti ɔka di afɛm sɛ ewura se ne deɛ mɛ nti sa ɛde fɛm kɔ. Like what's it? You are I don't know what's up. You want to pass it. I want to pass it beyond. What's our that was anybody in the family. The yes, I said the other people. So the other people. Come on, talk to me. You are chairman. The name I have here, I was here. A free patent. A free patent. Now, what yes, I want for sure, is so for sure. For sure, also a king. I will Kumase any Sebe, Pamani Sebe, Yabe. A free Kumase Paya, Uchum, Apayabe. In Sulu de Musa. Now, what about two full of sea? Fula bila bisi wakakaka. If we never betting in a association.
yɛatwerɛ so nyinaa sɛbi ɛkyerɛ twɛdeɛ ɛkyerɛ yabe ɛkyerɛ kwanwoma na saa kyerɛ kɔkɔ esi wɔ sisi yɛ wadaro meburu ɛbrɛ a ɔhɔ koraa saa baabi kuro pɔte yi na sɛbi menye na atwe mahene ɛtwe ho ma nso a ɔkɔ sisi yɛ a mede committee no yɛwura yi ma committee menye ɔmo kɔ committee no bi di mu adanse sɛ sɛbi saa fula pila no ɛyɛ dɛn esi hɔ Yabehene efiri patante ɛbɛ nyinaa sɛbi ɔno da ne left hand side so ne benkum so na me ma da ne nifa so watra hɔ aba memediem a sɛbi wasa besi na hemfie ɛwɔ memediem a baabi osi a hemfie no koraa baabi a sɛbi agu mene na atwe mahene ɛtwe manso a sɛbi ɛda yɛwura nim yɛka kyerɛ no committee ne ba ɛbrɛ ka kyerɛ no ɔso ɔhɔ deɛ ɔnti so Otumfuo ntam kɛseɛ biara ɛda so nti ɔde ɔbɛyɛ ne adwuma wadaro ma ne nyinaa mu nso no dabi ɔsɔre a ɔde policefoɔ ne matufoɔ ɛkyekye wɔn a wɔwɔ hɔ nom ɛyɛ adwuma adeɛ kye adeɛ sɛ nyinaa wadaro ɔhɔ ne da Otumfuo kyerɛ me na apɔ asa apa wɔnsɛ no nsu a nɔbi wɔne atwomahene ne hyia na no atwomahene no wɔhyia na apɔ asa apa te yabete wɔte akokɔ asase so Roma, maybe an bosom net and you put some business. I was on you should down. Upon Saqua to Hama, also said people. See my inferior honor. I don't call myself. Only I tried to home see. Thank said us. So, you don't say that we know as much there. Who did an access. So, Mr. Coaches of what they are, who said you are. No more ba abe musi bia so ko che obani se mo so na ko ko e do point ko so a e ma nya kwaso adaro ma se ko musi ba ya ko musi ya ka ma se bu de ko wa de ma de ya mo se ko no so so de a lu to be no ne se be ye ru abe wo de ya no de ma o ne fa tu ne ngu ra o ye tu ne na de ro ti e ba ka se ko fa no mu je mo ye ko bia mi ra tia mi me so ɛyɛ tɛkyima no ɔdwa ɛno deɛ ɔbaa a ɔbɛfa kuro no nyinaa sɛ ɛyɛ ne deɛ yɛ a mepani a ɔwɔ hɔ yɛfrɛ no boakye kura akɔbɔ tɛkyima mmerɛdwa yi fa ɔdwa woyɛ na tɛkyima mmerɛdwa na mene no wɔ manso ɛwɔ hɔ a mesi kuro no medea nti mene no ɛwɔ manso a yɛatwe yɛ ɛwɔ kɔmitie no mu nanso yɛrebaeɛ wɔbɛfa hɔ nyinaa sɛ saa tɛkyima mmerɛdwa no kuro no yɛ ne deɛ se ba sibi gobe mo bi o twam du gobe no bi ta sa so de a wo se mo ni mi o ja chi e twam ma so wa se wo bi o mi no be di bi no le abe na me boa ti no ro ja ka se ma ngba hiri ha o ti wo ti bi ka se bi a to wo no tu ni twam ma ma so ni twam so wazi asa why huh? No. Okay. La table que no hoy. Fue para ir a hacer eso. Irachambe wada obebu. Trebu munne yabe enishia. Na no na yetu anwe bi wo ho. Na Yabehene asoma na tina konwa se omo me stope anwe no a yetu. Yesu ye ni ehie bia. That is Olha filho. Sabor, foram aí. So, olha aí. Depois foram aí. Acabou para informar eles. Fábio, o de Benes aí.
Baba Yesu penye bale kasa ma wo. Kuna sunu be ya. Kafo na wa he kafo na. Sunu kafo ni na odun. Mo di wa yi. Kwa ku sapon. Kafo ni chebu. That's the two. Yeti ya wo chebu mu basa yi bia ni ho. Miwura Antiapo. Afi yeti ya ne se na Yabehene se chebu mu asase ni bi eye ne dia. Ntimi na miwura e ma mitu anamon ko hwe. Mekoye na ne chiame e wo ho. Na ne bisa nse na haso e. No se na Yabehene se ahaye ne dia. Ana ma me ba bebo miwura ma ne. Na ye ma oba panyina so ti. Na no nso so etu ho anamon. Afi nso so hwidiem no ɛhɔ nso so na Yabehene ɛse ɛhɔ yɛ ne dia obebu di kuro ɛno nso yɛ ma na ahema asote eti na ubisa me mewura wadawo no die ɛhɔ no no mutu amena mbisi mu kwa sɛ wunya ya nkron ase ama sa ti mo ko to si o do tabu no wunya ya nkron ya nkron ya ama sa tabu ya nkron sa tabu sa Alo, se o já ya como assim. Je fa vile ba se pro wa. Ewa chama. Esha asie no na ya dia yi bunku, dize do hazi na kama haka. To share no kwa. Na nse ehia se e ma ya be se na ya be ehunu ni chi ankasa. Bo, aboto. So, nipa no yasen. Nipa no ye. Duba. Oza mi chem mi committee in 9. Yo. Ya me de mi ansa bi abom no mo kohwe mami. Oso committee 9. Mi ansa bi abekoso bi ansa bi abekoso. What has answered in Yama? Bia me some bia mo nya ne yabe. Me some bia mo nya ne yabe. Na se bo mo fe sase na wi. Ya committee bond also mo say. Also mo say committee we ne yabe kwa wono antimi nsa anko committee ba ko. Yo. It was here hihye na say. Na otwe we ni be kwa. Yo. Omo wia na otwe edu so we nso ne noko. Yo. So de be ya wo mo no kire won so betimi a kire ama hu ni. Se be ya asudwe ba no. Committee me nsa na o che no. Se frère ça ba ko a. Sa committee no sa frère so no sa na o no. Se na o no de we che na so frère no so bo kan wi a. Na Otumfuo ko fo no se o ma hwe. Se be ya kachi be hwe. Se be ya engosia. Na se ko sa no kwa so a. Sa se bo hwe no. Na e ka mu na da ko fa bi ka bi ama. Enti achamfo anantahene Kachi bo nso se achamfo ba fo anantahene ana ade tuase ana tuase obaba beka wo mu ho wa ha ze achamfo ba fo anantahene tuase ana committee no na se ya beka ho na ye nan na de ayi ahyem wo kro ni a ya pagya no ye friends dabi empatase no de patase ba se beka ho ade aka ho yo me be yi ni pa be kwa akohwe no na mo group na one ade Yabehene akọ de mo hia ma kire no so a kire yo o to hie ni wia manim ha na mbeka ho mpanyinsi membe hu de ne dia se o de patase beka mo de ho gachi bo ntro achamfo patase ba fo anantahene tuase ne ana Yabehene wa na mo ko kam enche sebe wakase mo ho ne sase sebe wo ho nyinara na wo mo ko kire ya hie ni wie kire wo mo senti ano no a yo manim ha no mbeba beka ma mahu se ho ade ni ho ade o si se mo ko kam on se me kire no a eni mo na be ko ti mo ka se beka no se ho ade ni ho ade ni na be to eri mo ha na committee for no mu hia o mo chenia na ye de aba ha no me so ko ti ni mo hia wi a na wo de aba ha na mo be kire sebe mo se ko hu ye ne de se o de ne de na mo kire entra
Yom. Entra wa. Entra. Badum. Entra mra. Adi Domi abra. Etwafo wa he. Twafo ne. E kom de na okwa na. Wo de ona wo wa betimi no mako. Dida wa. Ko ti mo. Baby ayi ni kan so ho. So ayi. Baby eno wo mo kwache baby a wo mo ne ade friends yabe. Na yabe nso ache di nti a ho nyina wo no. So bi o kwache de she ya she na fe. Momfa surveyor nka ho. Se mama Yabehene mama Sofia papa. Aba Sofia papa. Oh, they told you no chair, no to watch. No, didn't know to that as well. Have a matter, say, ama, as a boya chedi, a chamfua chedi in tear one. Yum. Now, I twice ya chedi in tear one. Yum. Now, the Anantaya chedi in tear or baby can one. They have been swat the achedi in tear when you were one. Since we were sitting, shall to the Kata to Chulina. That's what we are heading to see. That's a bit. Ya bisa chere se ha so so nyina me dia wa chere abi o mo bi si wa chere e mo mo ya dance so bebam to dance e wo mu na se so ba e wi to that aso a after that mo se se ti asabe abi o to o se se ti o wo no na anata so be chere but e atafo but aseka ho bi o be chere na to aso so chere ni se se ti o se ha ni dia to ase ma ho o si chere dinara if you are the cat as we know, Hannah will come handsome. More money, more for no, Bishan Marshall. The champion, the John, and a moment quite number. I don't tell me one come home. Now, one of new champion will come, one fan come. No, Martin. Obia who's a semi yak, perceive if you draw. Say, over say, you that's what you need to hold. Obia fan no crank for her mammy now. So, be on fan of crank. We said, oh, the way you be around, to fan of crank, or come on. The moment quarters there. So, more transit. Committee for any woman. You'll be here now. I brought there was some more. Dida and the Buabazambua. Nabasa And the Fonse and the Upmanim Quachow Shaka home. So, you know, because I come away. Although Quachow Shaka near whom not just also as some Giaba. So, just a couple of winners of Java. You know, so me Penipa, Mayako. I don't know. Kontonko. And say when you had your football, whole braha. I don't know. Kontonko way. Abraham. Adia ye. Kontonko bra. So do way. So do. When the names are so, you'll be one as a serious. Drop on so way. Drop on so. Fire will burn you, no. That was great. Okay, be a man. Happy wedding. That's all we are saying. Also, continue. I did that. Double basa, and Fonse, woman so almost near you near who they have been swatched in there. See, I say, oh, be a watch this year. They have a swatch this year, said the other day. I think we was a woman in some of that. But dance your home, they said, got the woman reading what you read. In a monk, what I say. I was what I say. We are not no more she had said that that's what you did. I pay in a car.
Rewaja, ane Bosakwa na Adabu Kaneka Boom ana de Gandiga so Adunya Enra Jase he won woman and nine on so and so kwa me yi ni pa me akwa na so ye hu se de besi aye be ma bra be se koye ma na se o ye adwuma be ma na se ne anko bia hen so we anko bia baba anko bia ne tashen abra tashen ono soja fo kwa bro no da bro yare nti o so mo ko re di aka na ma to ma yele nu dabi asabu anko bia hen na ba anko bia hen ka ho na ba na ko aja Opemsuo yo sama ti asimesi ehie na mo ko ehie na dance kata da ho ma yele ndara mo bia so bia o ma za be jama so bia aba so bia na mo be ni na mo kata so o ni ni na wi a mo be tama so yo no ma ele nya sam den bia so na so den bia na sa sumdwe ba bia sa sumdwe ba ho si yura we wo ma na chabra moments catch don't you know catch no when say na what we be come here no ma twen na say na what for so come there sa no go have so so sa na we no aka kana say be no we pay you but you ndi na ya be twedi ku bi o mate ku bi o be ni go say bi ya o so ka say bi ewie na ta na bia